Okay, yeah, that's it, Yanchiao. On this episode, you do run straight. Ghana video coin so our Bobomu and I do a run on Africa Somosompa, our the Royal City Club, as you yeah, Mapoma Metema Santi Kotoko, na be to me Akoso, Sa and I sit here, our ho. Now, on this episode, you have injury updates. Yes, injury update. I'll draw any other day with regards to see a training for France, yɛde nyina ɛbɛma kɔtɔkɔ hyɛ no nso ɛma me sɛ next game against Karela United Karela Boboko no ɛne ɛne wɔn ɛwɔ agokansi a yɛde ɛbɛwɔ so yɛn outstanding league games a wɔdoɔ no deɛ mepatwɛ hyɛ no nso ɛma me sɛ yɛwuram November na ɛna gidigidi paa yɛde ne nyinaa no ɛbɛtaataa so 3 outstanding games no ɛhɔnom ɛna ne nyinaa ɛbɛtwa agu nti yɛde nyinaa ɛsom na yɛtete nsɛm sɛ ɛsɛ ɔfakase mingle so ɛnɛ yi mpanyinfo gya ne kwan edi free Boboko Nations FC no ne ho nkɔmɔ kakra ɛnso deɛ teɛ ne sɛ sisi ɛsɛ amanfoɔ nso bɔ Maxwell kuna bi di o sɛ ɛbɛyɛ a nka Maxwell nkɔnkɔgye Nations adwuma no ɛsɛ nkɔmɔdie mpo kɔ so ɛnyɛ sɛ ɛbɛyɛ a saa ne ate tie nti deɛ no nso bɛfiri mu aba biara no with regards to sɛ ne deɛ ɛtwa dwa no yɛpatwɔ yɛde bɛto anim na yɛde asɔm na wanya update quick one ɛde afiri hɔ nom nti deɛ ɛte ɛne sɛ it's likely sɛ ɛnɛ ebia o te sɛ de din bɛn ho a ɛma no nyɛ wɔn a ɛno ɛntwimu a yɛde ma yɛnatiefoɔ wɔ but of course yɛde update bro Hoho United for nso anya new bus so ɛno deɛ nyɛ asɛm yes but the information ɛsɛ yɛde ma yɛn kɔnsɛm no so quick one na yɛn fa nsɛm no nyinaa no ɛnto anim na yɛnhwɛ sɛ yɛkɔ Isaac Minta ne ho nkɔmɔ wɔ ha every straight bar for the home komo ha sanso enene Dauda Saka nso home komo ede anim and absolutely Kwame Poku ono nso ede anim a ede bema in a team for ewomu but ansa na fan to anim say expect say by Tuesday training shots here and yanum nyina no likely so mbetima program I training no positive especially excluding Isaac Minta yes excluding Isaac Minta the anim a ede tuja eno Minta the na take a little bit time kakra but you update no see Minta update to say Saka there to say nuanom de nyina so to say ye de nyina no som in a jiffy enti ene de omo ato ye screen so a ye ba bego adwuma pa de ama no san so ene nei ye ka de a obi bisa say o se Kotoko next game da bay Messia was outstanding na ye wono yes ye mbo no bosomi du mu ye be November ye dey ani ma aka na fu akakra ne awura mu ene ye be clear ni nyina ye be Sunday ni abo midweek ene ye be clear mi ensa ni nyina e dey free ho dey minim sesi a and it's a next league games a e ba so no 11 wonders ene aduana e be bo in fact Bechem United ni Nations e be bo ansa I think Friday ansa na 11 wonders ene aduana abo Saturday Hoho United ene me dear man so be on Saturday on Sunday All Blast ene Heart of Lion Asante Kotoko ne Karela United na Brekum Chelsea ni Vision FC Bibiani Gold Stars ene Young Apostles Dreams FC ni Samates Holy Stars ene Heart of Folk ene beba no nso enchimu a ababeto anim ade ma yenetiefo ewo munti wa obisa no wonso by way of information kakra di tudwa ama yenetiefo no now yenya update we infama Kwame Poku prior recently na Kwame asemi ayekana but yebeka sisi a Kwame se ne ho ye tietwi na America na busia ani de kwan so osi ne ho ye yenti ayekasa ne ho ye no ene sen Kwame prior no Kotoko empanyimfo ewo so ntrowa eye de ombe bia se omobeboa ma Kwame ho aton tentem so professional way ba Kwame se ne nana basa onim de oryo no nti one Kotoko eye little bit hide and seek kakra yenka ne sa ne kan den ba ma menka ne street se de sitie no ti Kwame na akwo so ntrowa eye de eso oryo minkom deep na akofa ayibi ama ha Kwame na akwo so ntrowa kakra eye de eso oryo se ne beye na eni ne nana beko na report ne say wose ne ho ye pa asisi an de wose ye nti on juvenile side that is under 20 nimpo and a couple of days ago omo share agency anase train na sia eno enchemu kakra ye de ma NT4 ewo munti se management so de omayo ene say MRI scan eno mpeso mtwa Kwame ba Kwame so say oh wi ane ade de nti amintimi nsi mu kodo yie no eno no na Kwame ne sis nti mpanyimfo nso ye training as Tuesday a ombe assess no with team doctor ombe assess no ye mfa nto jase Kotoko
empanyufo ne medical team no adwuma pa nanso players yi ye Ghana players na Kotoko players nko ye Ghana players no the rate omusi je bibi die na boroso dodo boroso eno na high players no ena makwakyere me na doso nti ana professionally omo mpese ne doctor for ebewurawura mpi but ni nyina mo no die nim ene se Kotoko management so omo ntena ho na player bi nkonkoye na afa chanko amenya asem amfa nchi team nti unia wa mpene no akoye ho adraba wa ba se Kotoko assess no mo hwe ansana nyame bo Tuesday training no atimi akoso nti expect se ne Kwari Poku ene Asante Kotoko mpanyufo medical team no besa hia ansana Tuesday, that is Tuesday training at 2 p.m. Also edin ho awuram ti Kwame ho ye asisi ade wo se ne ho ato no oni under 20 team nimpo training asia no enchimu a yensa aka edema in a team for regards to injury room and am do awura no Elvis Cheba for nso pride Elvis Awuchi Cheba for nso e pride ono nso ho ato no ade atete ene se oni under 20 team no training ase kakrampa ache tututu mrika kama bibia koso enom enchimu a yede ma yetie fo nti all things being equal ceteris paribus I don't be dumi a next training be a senior side no obehu se ne ono so abewuramu a eniema etumpon kakra no de eba ewo mu Dauda Saka ensu prior omu a ben return no ho nsem na yedie no obi ti se Shaibu ene kote die kind of a kakra mpa info guso a assess situation no nchomu nya me ben ho sisi abata omu a ben ho ene edi omagu screen so no yes nti Awuchi de ene de ma no Dauda Saka nso ho ato no ane se ono nso nkofo emiensa nyina ene under 20 no ahye training ase yede ani kwotete ho no nti Dauda isike de to na mu odu nti ho ato de abrabe bo ni yie maye na obofo no yehia wa na trust no na abo ni yie pa nti waba the count sisi so na be bo no kama maye na yenko na yemu yatuhire na wokra ti mbo force na yie nti be bo abeta mo akwa nso be bo na bo na sigamra na bibia anya kama sana esitie nti Dauda Saka this Cheba for ene Kwame Poku ho update ewo injury nsem ho ena mede ede amount ewo mu no na Isaac Minta nso ne die nie Minta situation no oye no nso Kwame Poku tactics na bi abibiduro mame dogombo asem na ena no nso enamu a yebeyo ne ade ewi akire no okoba obegina ayisusu ye training na o ye na antentam mingwa ni nam se ba bi asem ni freni mu oduru kakra ena ne niema ekoisi bo so aha nti mpanyifo ebo no se hwe masada bi ti omo de ne kokoma yenka ne se clinical psychologist kese pa a wo sa hwe eprekru hu nsensem so ne no mkaja kache unan no ode ye na mame da gomba asem ni abibiduro sem a kache wan hwe a unan no ode be keke ball ba be chu ebi a no ma di agro fia ena ade be ball ba se proper ball pa de udi unan ni di agro a be bibi ho nti ne sa nti kache na fe de yeyere pa so ena ogi tu mu a wo be kai kra se say why surgeries min ha mani a more than 2 there why 2 to 3 more than 1 but 2 to 3 there make me confirm ya ma so we ni last surgery so ya sisi ano o hye recovery ase kama no Isaac Minta de no so ye de tudwa ama no de wa dog traditional way no yes amane waje proper way na tuma bibia ekoso nti players are omuye near to start and as near for the full training you know me de ato anim no nti munchemo be bia no on Tuesday ye be saba na de be free more about with regards to injury nsensem no ye the amount so far mo ana mo bisa injury update any ade no eni Shaibu de any kote de me pa cho enya consultancy kwantempo no so nti ne enya ma full update bia no but this players there ye betimi e de ato anim se de ne de ehun kakra wo bi Minta enso ko wie ni last surgery I am very successful kama last time I know with that boy you know and I know okoya wa wie ni kama ye krojin o ya hodo mienu miensa ana enye Freddy agro abibia I kama I am very successful eniema atumpon kama nti recovery and wa sha ase abidro man so ayomo de awie ai nei eno so atwa ade agu ewo mu nti professionally yentuja ema futu se mo players ya mo da screen yi eya mo ntie atesem hunu na Cristiano Ronaldo obobo no pra
onko no krom Portugal so okwa akọkyere ne na so munya sa suban no abibiduro ye wo ya ye pa abibiduro ye nyanu a me ma me no tete abibiduro nti ye abibiduro de ye pa nanso ya mo ne club no enko adwen ben krom why ani die kwan so mo ne club no nyina no mutual mo ntene ma se se ne be ye kyeranko wa akoye na be kafrika hwe a o man kasa mbebo Kotoko na me na ye sei bia na wo decision making bia wo fetu wa nkasa wo tri so ene sabio me hye kon apampa so ene ma no koba asa nti ye discount so na atomo tinye sremo mu pra mo makwanya na mpanyufo kwan pa on pese o de mo fa so no yenye na bibia enye krabehwe aha ya na mutie atesem dodo mutie atesem na eno na ma mo ya mo se ye de ma me da gomba na be kadru traso a ebekom ene nye pra bia nso ene obia ye obibi enye pra bia ene obia ye obibi ene sa na ye ka ne dia nka Kevin De Bruyne nka obo penalty we ya de na twen no ko beka se the former girlfriend na ye ne sa nanso ya mo nso mo ntena faako why aha mo ntena faako mo change nso bibre a eno nso ya ne ka ho bi ena ma we nyina ebasa ufa ba ku bi na ne na ekoba eye akofa adwa kofi adwa ma me nia esa ne hadwen nti ena wo ba na Kevin De Bruyne aha nso obo na no penalty for Napoli ana ne na twen ye omo ne inter no eno so na odokwa kwhye Belgium ba yifo bi da bi nti ya wo bibia ne a wo nya botre kakra na enhwe na yenya no professional way nti minianom on this episode the injury room and I'm do be right in some no damanim so there na so ne kan ya na bibia ho a yaka ama bibia akoso anuanom bi nso aye story bi a story mo ye no man set record ni ye nti me set record ni straight and say omo say Kotoko management ani ye of adamenya adwuma a wo ye ho omo boa of adamenya adwuma na no wo ye no ye bro so kra adwuma na no fadamenya ye no work na ne si bo so enya yi bia said they no American Real Madrid kra Barcelona timisha no 5-7 na no Liverpool wa share Man U 7 Aston Villa share no so 7 TTB enya agro nti saa isi ba bia na no Casapia team bia e wo Casapen e wo Italian Serie A no omon call Milan San Siro NEC Milan ko ball draw ewi a chekwa no mo pa yifo na epe kate nti e normal esi mumienya abotre emotion ne de chese do team no nanso ibi ni a enya se da bia asem ba ne de ko hye dua broni anase ye de ko hye dum ni adan da bia Kotokwasem si a anase go bolu so e obi na aye ebi o ha ho me anyi ntum no kra kan de mo me anyi ntum abusua na ye support team a de ntia ye support no se draw beba lose beba team bi be short dodo onso be chi bia show mo dodo saa na ball no tie mo me mfa nkohye na keeper goalkeeper coach na ho ahwan ofa Joe ba no na aye adwuma no ene na ni ba be ka no ho nti eye ombeye adwuma no changes bia nkoba nti saa na esitie operation director nso oye adwuma pa Ghana league ya eboi otimi di nkan kra kọ ye next opponent home eko pe hotel kama e be dane ade a oye operations ni pa nti eye oye broso de ebetumi aka ne de ntumi nka nyina papa na adwuma a wo ye no of adamenya e shop management ani nti atesem hunu ema ne nkonko ese mpanyufo ani nyene no na apenkra ni gene hu ye ofakwasi apia ni gene hu ye ofafo na aka ni nyina ani eje ofadamenya dwuma o ye hu ye pa anti eno no Kotoko anya plan dada January transfer window no so mo hu ba bi o mbefa kind of players o mo pe nyina no all things being equal is on table Senedochi all hands on deck so o ma hyase ntempa se ne be na bibia betumi akoso omo trauma coach bi an trick obi ani ade a omo nyina be ko benkrom aye ne kama ene nso de tudwa ama ye na tiefo ewo mu aha nti me mpese be wa ma me fa episode we nsi na me ba mo nkomo bi di fa ofazito ho me de be so mo sisi ya live e wo GH Live Studios Ghana's